Yemko Asante Mantem na Asante Mantemu ena Asante South. Police penyimpa wona na da wo mo ano. Wode futu akọ ede amo manfo se be ba akofo nkyere damfo. Ombese se ekoba se ebia omuni mubi no ni pabonefo wo ye mimsem wo ye no ma de tie oman wo ye no ma de titi omanfo fa hodi so a omunye police force train mra ne se ni pakro ne se de se ne fata. Adom Kasi Amaniboni Isaac Nomenyo ene Asante South Regional Police Commander DCUP Eric Kenwenfo etwetwe komo ene wode so manfo Hwiremoase enim se woni posi adwuma ikono enkamum na ensemo enwuhia posifo ebetimi amoye won hwehwemu efa asembe ho no onfa nkoda wo mu Hwiremoase for se na moya amaye die jama mefi be kwa na mabetena ha because we who say mo bo mo ho modern pa ikromo no mo sidan na wi aka de ba kwa mo be ya aka ho. That is how to relate with the police. Please form partnership with the police. To form partnership with the police, and then they say, we will be no abekachi. Festus Adey bedwaba e wo Hwiremoase no ka wo mu a wafiri kro ne mu akotena bochire ehu bi no de sansemi etodwa Bambo ni de kan de tosumienu emanyuma se de ye kan ma police commander na atien police barrier na ye local industry e wo mu se na eye dangerous de banyame adom yante inkwanhia bia na berima nso antwi kwendin a otosumienu eye adanse benkomhene no ne begina nananma na emu ekasa ye obo posifu abaso e wadwuma wo ye no emu said the police commander edika kan ye no police adwuma ebe ye a enye police nko a ye nyina ya tudie se ye beboa police na